Nabatumfo, Namanokafo. Yes. What's my about Crobby? Say, I'm found some amount on the Cree. Now, Diakoma, what the Agent, Yahoo, Yabagia, some Robagino. Amen. Another couple of men, the net, the maybe to Badia, but the small. The pipe on the sun. Said the offer from Mokasatra would be for me. From Mokasatra. Amen. A man can be person. Yes. A man not dear, the best so dependent. My young dear, but so already, yes, Christ with me. Amen. And found Concron coming. Amen. If we say, so Concron Kahua, a Jumana by Yahoo, and Swaba. There's a war I do home at home. Yea, Swaba. Amen. On Concron, a Kakaifu. Amen. It don't be near with a feet, rest of me and Kai. It cannot be quite your name, I like. But so tell you who did. That's an different. Amen. I didn't know what's right. Me, I'm going to have with him. I just said, when I will finish so bad, Jesus. my name is so long. Jesus. For sure, we will be praying. Amen. In time on the self. A moment you tear for your people. But I'm one that tear for your folk. Amen. A massive in one country. A many one can see. Many will be many less as a pen. But to me, I show her a blue blessing. A blue blessing. When Bible said, "Said you bring me our care and then she back out." To me, a whole woman, I want from. I know Nyaki. When Bible said, "Wabra, number 5, Cassatra will marry." But to me, be awesome. A Muslim, a baby, Jesus. A woman for, a summa for. A whole woman, a title lovely a broom, bringing in us. Now, Conco, the show the Muno, now, no show Jesus. When we hear so, it will be in a moment. The winner, the answer was said a moment. Brabaka Satra, the baby also a man when you're married. Conco Chenebra. Amen. It was so different. Amen. Love Zion Church. What did you have a crowd? Yes. We didn't take Masafuninti. Amen. We didn't take Masafunina Keshe. Amen. We didn't take Masafunia Karamba. Amen. Jessica Pep. Nabibia. Send it on the whole Christian. No who he is. The shouting Keshe Munam. No man should. Yada was it. The guy was so. Dinkoni Maya. O Yesu Christo Timu. Amen. Amen. Yantiase. Nida Radiase. So Radinam Nedum so. Amame Anawo Yasabio. Yesu Christo Adaromo. So you know so much to be saying. And that's how we must shut this side in the right side. So, Yesu Christo yi abdum say, "Nasi eba besia." Osi adwendwene Nyankopɔn asɛm wo na boa wo na pagya wo na de wo gyina yi. But I didn't have a I haven't got it. Ya boa ya ho sɛ deɛ bɛyɛ a Yesu Kristo ba ne wo nso bɛkɔ bio. Wogye me so a mepɛ amen. Na nna nkɔmmɔtwetwe no bɛyɛ nkɔmmɔtwetwe a ɛbɛyɛ dɛ paa yie. Na wo nsɛm kɛseɛ ma Yesu ma no. Matrase na masese na wuni sɛ Awurade asɛm yɛ nokorɛ. Asase yi so koraa no sɛ onipa
pɛsɛ onyini kyɛ a wobɛgyina kyɛ sɛ waa wopɛ sɛ wotwa wo na so a wobɛtwa wo na so amen ampa wo wopɛ sɛ onyini kyɛ a definitely wobɛgyina kyɛ na wopɛ sɛ wotwa wo na so nso a wobɛtwa so no afiri so ntam na mɛpɛ sɛ ɔbadwemma bi a wɔtie me nnɛ ɛntie ne yie fa pɛn ɛne pipa na try sɛ nsɛm a mɛka bɛtwerɛ deɛ wɔ sɛ wote firi mu no ate afiri deɛ wɔ sɛ wode ka ho na ɔde aka ho wogye me so a mepɛ amen asɛm a mepɛ sɛ na meka kyerɛ nnipa sɛ tenenee ɛto nna so tenenee ɛto nna so ɔbɔnefoɔ mfie deɛ awurade twa so gye me so amen wonyam koraa no ɛwɔ sɛ ɔwuru Deuteronomy chapter 5 verse 16 ɔse duwagya ɛne ɔnami saa asɛm wɔyɛ asekyerɛ gye me so amen duwagya ne ɔnami na wo nkwa nna ayɛ deɛ bɛyɛ aware ɔno nko a koraa ne yɛ asɛm Proverbs yɛbɛka asɛm bi Proverbs chapter 10 verse 27 10:27 awurade so to na so montie o bɛsrɛ sɛ maika monya ne yie ma moma munya dɛ sound na yɛ biribi nwonwonaeɛ original de no yɛbɛ sɛ amen ɔse awurade soro to na so ato nipa nna so na abanefoɔ mfie deɛ obɛtwa so na debɔnyɛ ne mfie deɛ twa so obɛtwa so gyeme so amen na menka ne sɛ nyɛ nipa nyinaa na bɛnyina kyɛ wopɛ sɛ ɔnyini kyɛ deɛ a ɛna asɛm tie mɛmpirikyi wie no na wawo sɛ woahwɛ a wonkyɛ na deɛ baako a ma wo ne sɛ wode kyerɛ ne bɔ bra a ɛboa wo gyeme so amen asoɔden yɛ o ka kyerɛ wo ne asɛ me nua asoɔden yɛ nyɛ koraa amen deɛ di kan Genesis chapter 1 verse 26 awurade ka sɛ momma yɛmmɔ nipa wɔ yɛn nsa so ne deɛ ba yɛn suban so wotie saa asɛm wɔ yɛ a nyame bɔɔ nipa wɔ ne nsa so ne ne suban wogye me so a mepɛ amen Genesis chapter 2 verse 7 na Nyankopɔn de fam dɛteɛ mi wɔ nipa awurade Nyankopɔn de fam dɛteɛ ami ne nipa na ohu nkwa mi gu ne hwenem ɛna ohu nkwa home egu nipa hwenem na nipa yɛ ɔkra te asefoɔ onipa bɛyɛ a wɔkra te asefoɔ amen jo onyame bɛyɛ nipa mfie a wɔdie dabi na nipa de wɔn adam sɛ ɔbɛdi mfie wɔ ha anka kyerɛ mfie bio anka kyerɛ no mfie biasa anka kyerɛ no wɔsi wɔ ɔne sɛ ne sɛ so ɛna ne deɛ suban nyame wɔ hɔ yi wɔn mu mesi nyame yɛ adeɛ bɛ nyame mbɔ akɔkora nyame nyɛ akɔda sɛdeɛ ne sɛ so wɔteɛ no saa ne nyame bɔ oni gyeme so amen wɔnim sɛ nipa so a ne nakɔfa wɔ wuo baeɛ nyame ne wobɛdi nkɔmmɔ yiyi wasom na nna fie mekasa kyerɛ wo wie a na waa wode kɔ na ade akɔmmɔ bra wogye me so a mepɛ amen yɛnhyɛ saa nsɛm yi nso nyame bɔ adam no ansa na ɔbɛbɔ adam no na ɔbɔ nneɔma nyinaa wie wɔbɔ menkani ansa na wɔmmɔ nipa bankye bae ansa na nipa ɛbɔ prɛko no wɔtee mampam ne kyekye ankranteɛ ma asase so ansa na nipa ɛbɔ ɛnoma aba wiem nsuo mu nam bae ansa na ɛbɔ nipa wogye me so a mepɛ amen na nyame abɔdeɛ mu no nipa ne twa so na obiara nyi n'asom na ɔntie bi wɔbɔ adam no wonim sɛ 13 years ansa na yɛbɛbɔ if ɛnyɛ sɛ yɛbɔ adam no kyena ane yɛbɔ if no mene ɔbaa bɛtwetwe bible sɛdeɛ atwetwere ne ntoma na ɛbɛboa wo
Amen. What you so amen. Amen. Yi wa sum pa. Na me pa Adam. Yen say bi o. Ye true. You can draw something like garden. Ada obi owuo me traba de. Nyame to abofo efiri suru bu fam. Abofo ye afode no otuo mu gui. Na abofo no na omumi ensa aya abofo a obuhu ba ko ni asama ba ko no owuo ba ko na bonsham na oname urisa bonsham ehwo nya de eno urisa sama do nso nya great na de oye so powerful ayi owuo enti nyame akyere mo wo to amaguno wo kyere wo no ya wa abofo ni bi wo ho a nyame akyekere wo mo a wanya wo wakyekere wo wanya wo jeme so amen ani awo de nyame gya wo mu wo ntuo gya wo nyame da bo wo ntuo ni mo bia strength be ba to what fa according to Jude 6 Jude chapter 6 was na obofo wa nkra wo Jude 6 na abofo wa nkra wo mpe osi abofo wa nkra wo mpe ni na imo gya wo na ntra be no na o gya wo na ntra be no o de da ho ma kyekere wo na nkra wo ni sum kabi mama da kese na temu jeme so amen amen osi wo de da ho ma akyekere wo amen akora wo wo sum mama da kese atemu enti sabofo nyame wanya wo abetro jeme so amen amen Peter also can say the same way it will Peter. 2 Peter 2:4. 2 Peter chapter 2 verse 4. Amen. Amen. 2 Peter chapter 2 verse number 4. Na so nyakopa akrabo for ye ko na na emo de suka bi ama exo class. Atchimo bu sama do buburu mo. Some of our sia temu a. Wow. Atchimo wo bi wo bu esuka bi buru. So obi wo mo sia ko sise atemu da. Okay. Ndia wa bofo ni wo ho a na release wo. Abi o. Ana nyame tra so no wuri so no. Oja sama do a ono so ya angel. Ephesians 6. Yes. Atrasa asama do your bofo. Ephesians 6 atrasa wo your bofo. Oja asama do. Oto be so amepa amen. Amen. Ana oja don sam. Ya somebody. Oja asama do ana oja don sam. Oto be so amepa amen. Amen. What is it? Fam, we tell one. I know what children will I know what do a wood shape you. Make sure the words are fine with you. But young people are fine with you. I know that we put the other thing. Papa, never me who be the other. Now put the other thing, sir. Aya papa ne bone ho bibia de bibia ento onero adam no ya opaja ho nko me ku ni hiri nyame so ne ho na adam aso ne de wow wane ne ko ba no ka cheche troma bi abanyira dibi na so bia wo ya fra ne papa ne bone ho ni bibia amfa won sanka and dibi dawo no teno dawo be die no be wu Jama so amen. Amen. O say na me kana kora. Na me study ya no. Na me di aka no nsa. O na ya asafo. Obia akwa de hu kaka bia no a. Bibia nsi. Na say aka enko de nsa koka. Pe no tia. Jama so amen. Amen. O mu be fi. Nti so dia ba ye. No one be kabia nto akatra adam Kasha. akọ se akatra oba se kukuo we mfa me correction wo bia fu obefi na wo ya akọ ana akọ ho nkontre
No akɔbi yesu. Nkyerɛ. Ɔgyina so abɛbɛ amen. Amen. Na Adam meka sɛ mo yɛ akyerɛ mo. Adam twerɛ wɔ mfie biasa. 30 years. Ansa na Awurade na aka sɛ ɛnyɛ sɛ nipa akɔtena. Na wɔn sɛ sɔfoɔfoɔ mama. Ɔgyina so abɛbɛ amen. Amen. Nyame de nnahɔɔdo Adam so. Wɔyi ne mfe mpa deɛ. Ɔde nam hyɛ anan mu. Ɔnwene ɔbaa. Opagya no gyina hɔ. Adam huu na ano ɔtee ne ho firi Nyame ho. Ɔgyina so abɛbɛ amen. Adam hunu no a na ɔnya ne yɛ no ɛna Nyame bisa asa Adam hɔ ani. Ɔpɔn na ne ɔhwɛ ɔba no a na ɔte Nyame. Wɔde ɛmi honam mu honam. Ɛna mi kɔ mpɛ mu deɛ bɛyi. Ofiri mi mu na ɔbaa yɛ nti mɛfrɛ no ɔbaa. Gyeme so kasa amen. Dapɛ wɔde Nyame ntam tee. Wɔtee ɔhunu ɔbaa. Dapɛ no gyeme so amen. Wogye ase ɔne Nyame ntam tee. Na Nyame nso anka nkyerɛ Adam sɛ kakyira ɔbaa no sɛ bia ɔmfa ne nsa nka ifu nka wo. Sɛ if ade ne nsa kɔka duaba no a biribi ansi. Because if asɛ Adam if nsa Nyame but Adam asɛ Nyame. Wɔgye me so amepɛ amen. Ɛbɛ sɛ nnɛ mede wo kɔ sukuu kakra. Mepɛ sɛ ɔbea ntie bi. Yɛyɛ crusade sɛ anyɛ wo nko a na wotie o. Na wɔn a afrɛ aburokyire a wɔn sɛ wɔn enjoy program no. Canada, Germany, Italy, Belgium, Holland, ɛnyɛ ade ketewa. Gyeme so amen. Nti sɛ mepirikyi sɛ a mehu sɛ mepirikyi kyerɛ nipa millions. Ɛne da sɛ wɔn a etie Facebook nkwa na wɔn yɛ bɛsɛ. Almost 4K or bibi. Gyeme so amen. Next year Adam ni ɔbaa ne nam tuo mu hɔ. Adam na ka kyerɛ if sɛ biaba wɔ mfa nsa nka. Na Onyame aka kyerɛ me sɛ mama mfa me nsa nka na da a medie mu owu ɔhyɛ mu bɛwu. Wodi aseɛ? The secret between Adam and God. Keeping your secret. That's right. Your secret is your power. Amen. If you reveal your secret, surely you die. You fall. Your secret is your what? Power. Amen. The secret of Adam. Or review what's here. Let me get chapter 7:5. Or say, you don't done kuku. We are not catching us and yet I'm found to your course. Or power kuku. You are and somewhere you need to keep it. That's right. Wow. Amen. According to what is said, trust and know her. Samson, what you mean? Samson, what you mean? The strength of you between you and God. Or panty. What you make can be an important secret. We reveal the secret. I'm already you want quality, my Samson can go from. About always keep in your secret. Don't be a fool. Anyone else stop it. We're going to show up about Amen. Yes, you should catch up. More free. I don't want to massive. I don't want canceling. So for now, what you are not being home, what to do? The girl who show herself to do a demon. Over back a color sabbath, I don't know the court spiritual realm. Sorry, yourself. Gyeme so amen. Nti etobiri bi a na ne gye ɔbaa bi afra ne hana ho. Ɔsɔfo ayi te hɔ
Mohammed Kanu, when we see house. A what shop what like this is a continue. But what I say, and so one thing is always Papa, I'm going to show. Oh, sorry, I am Marcos, yes, for Kubobia. I am sorry, Jimmy did not sweat in Alako. No, if you had no idea, opinion. No, no, sweat Jimmy. For Pietro Bramin, Cinema. The Mapio, I am Monocrana Dasa. As I had done. My God. I said, You must say amen. Amen. Tell somebody. Adam, tell you, what keep the secret? To me. Mr. The Bible, no. The top of the hour, when did you power? Obey with some software with secret design. Maybe make a secret engineer. What's the matter? What your software? What you must say, Amen. I heard a number of one year maybe a child. I can reveal the secret. Actually, now my customer. Number 2, Yamish and yes, Nipankoya Diamond. Obianka Nipankoya Diamond. And was seen yet. And yes, Nipankotra. And there is no need, Saparaman Kwan. About number no, I know you. We are easy to fall. And there is no need. So, Panson Quantum may be a lowly. Easy to fall. We are easy to fall. Then I may ask us for last. Let me cast a mission. There's better so worry. Not so America, Italy, Belgium. Now you know Ghana. And the same. Over by the Fanako Kahu. And I saw the Baba. Because there were so many advices. Marriage, listen and listen good. Marriage, a man could have 70% experience in marriage. Better protect. In the moment here, or quality, or burning count, that's what you fall. Hello? But what I say, the dinner for the first set, not my papa be a walk also. No bad papa be here. The body is a waffle. The castle will watch one. What you must swallow, amen. Who will be not in crime, none of unity. And Kuruma had a father and 12. Okay, but you mean Sialua. Oba wants to imagine all. I saw that people are not true. And they are so called Bible or Passia. I don't know for the uncle. One person will be a dear and then I'm trying. Joe. About what I said. Bible said no, I said yeah. Send the bank over here. Maybe you didn't come here. Maybe you didn't here. The car is so big. The Timidas are using Timor. What 2 money to pay for your bargain for car? Maybe a bargain from Carrefour. As a trainer said, you will be able to use a million. What do you say? I want to protect my dignity. Carry your money here. That's all. Your bank account. Okay, I wish you knew to come to what again. Amen. When sure you do, say I'm secret near man can't tell. Man, I wish I were catching. The Russes are sure very clever. Maybe what do you say, dear Holly? Papa, me, the name who did the other. Papa, me, the name who did the other. Mamma got some trouble.
dua na ɛyɛ pɛn mmienu bom ɛna koro pɛte no mmienu bom ɛna koro pɛɛ no ate ne ho yes na deɛ ate ne ho no ɛyɛ nkwadua mesi adeɛ bɛyɛ nkwadua wɔnim sɛ nyame anka nkyerɛ Adam sɛ wɔyɛ nkwadua deɛ ɔtena no a ne papa ne bɔne ho nimdeadua ɛna ɔhyɛ no sɛ ma ɔmfare nsa nyɛ deɛ bɛyɛ nka wọ́n yẹ sọ àbẹ̀bẹ̀ amen tí a sẹ́mi ni yẹ Adam ẹnso kẹtìrẹ Eve na sáà papa ni bọ̀ ní hu ni ndìyẹ bi ẹ̀ bẹ́ si nẹ ẹ̀dá so si hɔ asẹ́mi àmì kan ọba tẹ̀ ma ṣe obi wọ̀ hɔ n'adùn ẹni sẹ́ wọ́n sika wọ́yẹ papa nti nyame bá bu ano nyẹ no kura da papa yóò nfẹ nípa nkwa hàn ho tí a sẹ́mi ni yẹ so far as you want to go now you papa no papa ni body who ni die bi na si wo akọkọ sika bro ti asẹmili do asese ni ma contribute so so ko ya papa o se o gbira body ni papa ndam do sika o ti asẹmili e wo mo hwe oyere no ma anso sa wo mpra wo oyere na chi nneɛma mmienu ntam wogyeme so abɔbɔ amen afei nkɔdua no nso si hɔ na ani kasam no sɛ obiara ntie me Lucifer ansana Adam abɛfɔro da a ɔte Nyankopɔn asɛm so atua na sɛ ahweaseɛ mfiri dako Lucifer wɔkye yɛ hu sɛ bere bia Adam ɛbɛfiri ɛbɛkɔtoɔ ne mfimfini no ogya ne yere hɔ bere bia Adam bɛkɔ no ogya ne yere hɔ wonim sɛ baanu yɛ kyerɛ baako sɛ baako hwe ase akoro pagya no na baakofo a obi nka no ho nkɔnnue gyeme so amen ɛnti Lucifer kyɛke ɛsɛ hu sɛ God Bernard sɛ Adam ɔkɔ a ogya ne yere hɔ ɛbɛkyɛ wɔde ase nti obɛsii n'akyi ɛna ɔbaa nso yɛ easy to convince asekyerɛ ne sɛ wɔyɛ one rep mfempadeɛ baako pɛ ɔyɛ easy to break it the mpanimfoɔ se prayɛ wɔ hɔ yi woyi baako pɛ a ɛyɛ da yi ɛsɛ dodoɔ no nyinaa ka mo ma wobu anyɛ deɛ bɛde mu Adam nso nkoa no mfempadeɛ no yɛ maako which is nka wɔ sɛ ha ɛyɛ 9 na ha yɛ 9 ne yɛyi mu 1 nti mfempadeɛ no akɔka sɛ 17 ne bàtà wà dà sẹ. Ẹ̀sìn àyẹ̀sù wúyẹ̀ tí o ẹ̀ka sọ owó Jerusalem asọ́fọ́ ọ̀gbọ́n àtẹ̀yìn wọ́n ń sẹ́ rejected Christ 3,000 years. Náà nkwájú ẹ̀ bá yà màmá ìdíyà ẹ̀nu ọ̀kyi no Israel yìí náà ní bàbá wọn kò so àjì Kristo. Nti Bible no pampanso a yẹ dùn yẹn nka Bible náà mo yẹ ká mysteries pàmò nípa tìmí ayé mature. Abraham, you need to come closer. It's better for you to change your mind. Okay, Mr. Amen. Now, as my make us on, it is true. And then see the Yamada boss on the assassin. They are also so. Amen. When you are precisely ready to 367. 36 what? 7. And at your conclusion, you pass them to be taught. Me kasa mi a wɔn kyerɛ akora mi nhwɛ bi o hwɛ me ne baabi a bi gya akora gyeme so amen wobɛkuru na deɛ wi afro bɛkorɔ ko me se the 8,000 years no ɛyɛ new birth new beginning new heaven new earth gyeme so amen ɛbɛtɔ ayɛ sɛ hyɛ saa de no so afei Adam Adam, your man one day, because your life
yɛate so ama one day Adam saa tena ase kora ne mfie odi yɛ kora yɛ 930 930 ilabiyabɔ ayi sɛsɛ tam no nkɔe yɛbɛ sɛ amen yɛde o Adam o nhyɛ baabolo no mu aho bɔne ti nipa mfie so saa Adam ande bɔne a nka yɛanyi life amfiri hɔ ama no one day bɛtena aseɛ no bɛtu sala and obiara no wɔtumi kora ko one day bɛsi bɛ bɛtu sala ɛnya 960 now the highest mass wotu 969 every 1,000 more ɛka sɛ ɛka 31 years or 31 what you say na ko one day and 1,000 years when to me Abraham to me Jemeso amen picture what here the Genesis chapter 6 nipa na monai obi ante osi nipa frase boss no wasase so mama nipa maso we another Francisco akere na nkopon ma ame ya abofo ene nipa ma aba nipa ni abofo obo adwaman ati Jebe so amen wati wa mo oh me ka tell say mo ka sa asem bi Jebe so amen na me sa asefo ye ma ana odumi ke asefo ibika man ana se ko man e di ayere ware ana na me se ne ho me ni panya one day and really don't consider the whole of it is not 1,000 years. And then people go step inside. One and you see what happened. It did not make a fool. What was it? What's your friend? You didn't see in 3,000 years. I'm 120. 1,000 minus 120. The people who wonder when you life about 1,000 years. And the people who should not see people. One worry said your prayer. Then your man should say, no, the whole woman trained people will depend that 1,000 years. Jimmy saw amen. But what was it? In feeling quite 120. The 120,000 minus 120. When do you feel how are you? I say 880. 800 and what? 80 years. The mere before Propel. But you will. Also, I agree. But so, what I said, you know, I have what I said, who won't tell you. What was it? Nigeria, Media. I want to come in the hall. So you, the big disappointment. Adam and Cain. My black man in disappointing them. The person that you can disappointing them. Oh, yes, Kala, no, maybe me, Pano. And we got to make a train of a say, now we heard that you see that. Then she phoned the serpent, and not down. Another one, we know you, Mano. You will sit down. A down the serpent, so far, you see down. You see a dino. Sit down and sit down by a down of faith. And that's what they do affair. But what does it? You will sit down and paint a 110 color, whatever one is asking. Another one. And you're going to be better so it's a bit classy. But she color with him, me whatever. We are going to fall. When I know. Over to be a train and make color one farm out. To me, you are going to do one more body. What about control? I'm saying I'm in my future. What you want to amen. What you want to see? Now, I'm going to try. I'm going to actually want to be sure of the amount. Yes. Now, so I got to know the group in the flow. Now they are truth. You are insulting God because of your dressing. That's right.
What did you mean? You so you're stupid. Like I was so I was such family. Don't laugh. I was so real. What do you want? Jamaso amen. What do you want to say? Nyame ma kɔwere ɔno nyame na de ma wo wɔtwe nan oni kɔwere wɔde rɔba bi na ayɛ hyi wɔ ahyɛ no ɔncomplain da wɔnim sɛ nyame ne problem ɔmo a oni problem na no man bi ka asɛm bi kyerɛ mo ɔso sɔfo sɛ obi nkɔ aburokyire na ɔde ne yere ne ne ma ana ne maame gya wa man na mo hyɛ adɛ ɔso busa ne so wɔ nwan ɔka sɛ ane a gyi nwan ne hwɛ wɔ ɛno yɛ kyɛn nipa na busa saa de wɔsi na me kura so wɔ ne ho so bɔ nipa ɔgya na tɛn fi a wobobɔ bulo di ma ɔgya ya ɔbɛda fi ɔma program na ɔyɛ ɔpa sitan ɔfɛ nipa bɛtɛ ɔbɛha wo gyeme so amen yes nipa yi boni ayɛ because the train na make some I hold to the point to say na me go nipa when you achieve as you no one dey and me have that ko salu me at the country akotu ya ni achi tattoo I don't make you right say you only tattoo no dey ato you shape one and me nipa da sani ni apete oto aso na ara na takra na dia won to aso panantia bi dia fa koso mmara fo jeme so amen o to pe bi tira obere ne ko semu o do o dia se bi o sit down o se ọ̀pọ̀ nípa ọdún yàrá náà nàní ní nípa kálá wọ́n máa kúṣìí nsísá àtẹ̀tẹ̀bí nkọ́mplẹ́ ní ìdásẹ́ nyàmé mi níwì ẹ̀wá ẹni nyàmé yìí ẹ̀sìé dà sẹ́ nyàmé bọ̀ mi ẹ̀mú nyinaa wọ̀ mọ́jà ayé twẹ́mà yẹ húrú mọ́jà kọ̀ mẹ́bí ẹ̀dí yẹ gírí ẹ̀wúrọ̀dì mẹ́bí yẹ buru bi tẹ̀ntẹ̀n bi wẹ́ẹ́ di yẹ nyàmé mami mọ́jà ẹ̀wá nkọ́mplẹ́ ní ìdá nsọ́fọ̀. Nipa kasani o ɔtɛnfrɛ mu tɛnfrɛ ɛna nyɔnfo di ahyia nipa tumi tena ase kɛse nyame hyɛ n'ani adada etia ntumi ankasa mɛtoa ma adeɛ so na mo ayɛ fɛ wɔn a akɔka na pentikɔsfoɔ yɛ sɛ sɔfoɔ wi ase deɛ ɔmo yɛ ne yɛ it is true wɔn sɛ wɔyɛ kristian na wɔn a wɔtoa wɔn ahoɔfɛ so. Èyí ló kú sáà ọ̀sẹ̀ bí wọ́n sì dáa no ọ̀pẹ́ ní bẹ̀tẹ̀ pẹ̀ntì àwọ̀pẹ́ ẹni nkyẹnsì àwọ̀pẹ́ anáàdì wọ́n sì dáa no nàdé ẹ̀kyẹ́. Wọ́n jí mi sọ àmì pẹ̀ amen. Àwìrẹ̀ hó wọ́n ká mi sí à ó nsọ bebree wọ́n yé dìí jẹ́mi sọ amen. Wọ́n di ẹ̀tìyẹ ni yé. Nyame te 120 years, which is 880. But yet what? Over some 90. David was so tired. I'm free. I can't say Israel man. I will give you assembly of Moses time. Then Nyame say Moses make who Israel from more. Me mo be a young fear or hide you. Not Tesla ben fear your soul. Never come with it. Jẹ́mi sọ àmà. Ètí àsámà David nso bẹ́ka. Psalm 90 verse 10. Verse 10. Wọ́n sì yẹn firi ìṣíà nà. Èmi bá ń fi ìṣíà nà. Èmi wọ́n fi ẹ̀dì ọ̀sán. 70 minus 120. Sáà nà ìwádìí àṣà àti ẹ̀wọ̀. 50. David ẹ̀kú yìí ayé ṣé yìí ayé ìjàre nà kún àdọ̀nù. Ònìyẹrẹ bèbèrè ní nyina ẹ̀kí wọ́n sá kọ̀ fún òbí yẹrẹ. Omi a ọmọ ọmọ yorì akoma ní ọnyàmẹ sẹ àbọ̀ àwọn ọkọ àwọn yẹn makoma na wọ́n jí mi sẹ́yìn ní wọ́n máa yẹ ẹ̀yẹ makoma ní ẹsẹ̀ sẹ́yìn yẹ nípa nfiẹ̀ ní ẹnìlú wà ha di olú bíi ọmọ náà yẹ di ọ̀ṣun jẹmẹsọ amen. The Bible say
yɛn fo nhyia na wɔn sɛ biɔsɔn asɛporo so a edu ɛwɔ so kura na nyame ehu bɔbɔ ne yɛn dete yɛ emu awɔhodeɛ yɛ ɔbrɛ emu asopra yɛ wɔ ha ɔbrɛ ɛhuhudeɛ emu ntɛm so twɛm ntɛm so ne tukɔ ndifire 54 ɛkɔ na sasafra asate soso apɔ so wɔ hɔ a ne kokɔ bɛtua w'ani ase gyeme so amen na wo saforo wo so nkakrakra stroke wo sɛ wo so gyeme so amen afei wo hwɛ de ade so ɔtwe kɔ bɛyɛ sɛ wo sɛ wo gyeme so amen meka sɛm akyerɛ wo wɔne sɛ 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 enipa bɔne a yɛadi no yɛmfie nyamfie aduɔso bi sɛ sɛ wɔma nyamfie aduɔso yɛ wɔma ne god kɔsubra so ɔte ase ɔmo na wɔmfie aduɔso meyɛ analysis yɛyɛ pɛnsu yɛmfie akɔdu 54 yes wanyini no 54 meyɛ analysis no na wone sɛ yɛmfie akɔdu 54 na 54 no wɔyɛreɛ starte firi 38 37 pressure diabetes gyeme so amen wowɔ hɔ a na wo ne ayɛ didididi sɛ sabora nka apɛ stroke symptoms gyeme so amen wode asɛ yɛsɛ nenam ɛnam na ɛyɛ ɔsaa adam ne na duane ne deɛ ɔrenam wode asɛ wɔne o wọ́n sọ àmọ́pọ̀ amen. Oh, 2 months Solomon náà ní yìí nínú yẹn sẹ́yìn 700 náà ní mpranfọ́ 300 ní yìí bí yẹn nso àyè bọ̀ nínú òní bí wù nsia ebi wù du Solomon David nso bí yẹ 100. wanyɛ stroke. jẹ́bẹ̀ sọ amen. nǹkan mu asemase. ɔne no so. bọ̀nì o. bọ̀nì o sọ ọ́ kàn ní sẹ́yà. They say, I bet you 50, maybe I bet you 70. I'm going to fall like 80. What you say, amen. You want your Matthew 24. Yes, you should catch him. What's this about? Can you find that show? I mean, you have a number. A number for the meaning if it's a one in the dose. 24, 22. 24, 22. What's this about? Can you show? I'm saying. I don't know about whatever was it on quality quality. Odi papa ni ni bia ni ɛso akɔfo kure ni bes te me so amen ɛti ɛja lo kuto obi a bi ni mo na de ɛda na kuta so nti ɔka ni papa ni pa mfie odi me so amen Job 14:5 no ɔso wa hyɛ wɔn na ɔmo so di di wɔ ti nti wɔka sɛ wɔn nkɛn na so a ɛyɛ wofie odi me so amen efiri sɛ yɛyɛ pɛnsi nipa yi nsɛnku ayi ato mu yakora deɛ ɛyɛ mu mu gyemɛsɛ amen yɛyɛ pɛnsu nti wɔatra ase afa ntipan na kyɛke wo mfi a wokura gyemɛsɛ amen ɛnyɛ 70 na wabɛgye afiri mu wobɛgye afiri 54 wobɛtɔ mɔne wode mfie wadi sɛe so what the 30 years man of 54 South one before now come I don't know about it to buy a wire here now that's all will be over did you tell me almost say adibia anya no wo why the better no see obodo was as no try there asa Sani afare abayifo okuro ma yɛ asafo young girl kama si wakunatwe wala ka to sɛ bɛyi na ko bi ado wadi ni sɛ bayifo le kum nipa bie Samuel chapter 2 Awurade na ekum verse 6 Awurade na ekum na do ɔsɛ bayifo na ekum Awurade na ekum wadi o fie wie Awurade akum wusi bayi Mama keke bi ntra. Oje me so akɔpɛ amen. Yo. Afɛ obi antwe pai.
for 30 years. 30. Who are 25 years here? Also fast. Who are 20 years here? For pain. When you must swap about Amen. When you say that something very much, I am not any assured in the cool. When you say to Moses, I go over the Drew Canaan. You make us for you, my desire, not from breaking. But I swap on it from my watch. No, the boom. We are not certain of some men. What's up when you go Canaan? Nice. Open the door, Amen. Amen. The same analysis now made a man, a friend of the work with the amount. The word to pay. The which I was said. I'm not sure. My name feared you. My name feared you. My name feared the Assam. The Kram will fear the Amen. So called them will fear you. Can show Amen. Amen. Some cousin will take you for only a man for something to Mama bi aka ho for something to Jema so Amen. The one fear every something to do. The aka na aba to body of you. What can I say about Amen? Ada uwose. Ani ajeme so Amen. Go. Be Psalm 50. The person, the person about to be a one team in TV. Pampan so ready. Over 2 years in Wolfie. Adam has what the new. A unity life. The Panama to a nipple fish. Israel for one to was 70 or more fish. Jebeso Amen. Obi awa. But we do your son with you. What about the man back? Tim Fielum Fish. You must say Amen. The so about the man back. If you say, Genesis 6 was it Nipa Nebone? Nipa first, that was when you come to Nipa Mato. What said your friend? What said your friend? Lundi anti. 800 and some open Philippine fish. Go to the pie. And then I'm not also. Now making 50 years. And I want some. What about your mind? And I'm saying 5 years. They must say Amen. And that's so far now when they're 25 years old. Do you be a woman your mind? I have 5 years. Different wolves. What do you say about Amen? What are masturbation? What to trauma? And also 5 years. Different. Because sperms are free who from the when you say sperms in the young the woman traveled who should go to Genesis. Genesis 38, verse 6. Judah let Tamar. Was the Judah one you know for Tamar Manabaka? Was the Judah Baka a Bonnie of the Yellow? And Rebecca said, I said, who be a nine, so what would be the Falcon of 4. No one, not only himself money and it's ya. Or now who says so, living the iron and dark. No one Palan, young family. The bus of Kumin Yagan Hall. When the guardian should do a banner, or man who form say, you won't should do also banning means and work here before. Now I'm and but your yearly body will not be able to come. Jemasoka say Amen. When you swear, once would you do? Put the global has a Jemaso Amen. What's your communipa? A communipa, and 20 at Tim Fionu. A few wounds, man can't say 5. Bibia over 2 wounds you will know at Tim Fionu at 5. At all. What do you say about Amen? Show Onipa, the lemon shell of a say. The lemon shell it back. What a city. Sure.
tenase yɛ check it yɛbɛ so amen bible sɛ mfa wo sika bɔ kumfam look our some side 15 verse 4 15:5 or some fancy papa kumfam aka kumfam atata one so say eka because asofo kura sin na me so won dare jema so amen o jalo to God what in fear no ni bienu what you free jema so kasa amen but what you say why a portion one akoyi atogu Everybody clear catch the bird to say, from granted, she may be a say. I do a king granted the moon granted. What is our boss in yes? Be a lamentation. Lamentation, I think it's a 4 or 2. 4. Yes. Lamentation chapter 4, verse 2. Zion mama won't boy do not carry on. Zion mama won't boy. Lord, my carry on. Sister, no boy said the chief. I find the sister, the Buddha said the chief. I can't work you, man. When you find somewhere to have a don't break from our mamma. A black calamai, or to be more double. None of my every night one. I but I done it. If I'm your moment, change the battery in a moment. The Baba done it to the Ɔsi maa baba da eti mɔden fo. Ayi. Te sɛ ɛsɛ soso hɔ. Sɛ ɛsɛ soso hɔ. Sukuu mango wade ma fɛnfɛn mu dodo. Kinkan. Ɔnɔtɔ fo bisa paano. Busafo paano. Obi wa obi ma wɔ. Wɔn a wɔdi yɛ dɔkɔtɔ de na yɛ. Wɔn a wɔdi yɛ dɔkɔtɔ de na yɛ sumina tu. Wɔn a wɔyɛ ɔntakɔkɔ soɔ ne yɛ sumina tu. Wɔnyɛ wɔyɛ wu wɔn na hyɛ politi mu. Wɔn akɔtɔla kyerɛ bɔɔl na so. Ɛnna yɛ ɔbɛyi. Wafu yi adeɛ bi kyerɛ me yam hyɛ me ɔbaa wawo wanyɛ daade awo baby boy ɛna wakɔtutu fam na ɔde akwalaa no ahyɛ wɔ 2 days yɛso wabɔ dam o wɔso ɔbaa akwalaa no na polisifoɔ akɔkyerɛ wo ɛna wakɔkyerɛ baabi akwalaa no hyɛ 2 days nyame adom akwalaa no awu obi tumi wo do akɔgya ne ba to toilet wɔadwane wɔn bɛpɛ yi nkyerɛ titi firi wɔn a wɔpɛ kunu nada wɔtwerɛ sɛdeɛ ɔfɔ obi yiri no obi ti wɔde obi kunu obi yiri awɔ asaya no nso no ate 5 yɛmɛ sɛ aba ìpè sẹ na ọwúrọ bọ tí a sọ ní wàtúrọ sọ nfa yìí nfọ yìí nso ẹyẹ dẹ mmẹsa no nfọ de yẹ dẹ ẹdí adé ne ha no wọn sá kakyere sẹ ọbaa nhyɛ barima de barima nso nfura ɔbaa tam mi gyina yɛ na ma hyɛ skirt ɛna mi gyina mi yere high heel so a kanka sɔsɔ fún abɔ tam jẹmẹsọ amen ɛsɛ obi a ɔyɛ saa no ɛyɛ nyankopɔ akyiwa yɛ. Wọ́n kẹ́kẹ́ ọ̀sẹ̀ nfẹ́ tí wọ́n yẹ kó fi wọ́n ayẹ sí wọ́n fẹ́. Nso aso ọdí ni ti. Ẹ̀ma sẹ́ ẹ̀dẹ̀ tí wọ́n yẹ bẹ́ẹ̀ wúra sọ̀ dẹ̀. Bẹ́ẹ̀ wúra sọ̀ dẹ̀ obi ò gyina wọ́n tó lè mú ọ̀sẹ̀ kíláàsì wọ́n bá. Wọ́n ká wọ́n sẹ́ wọ́n máa dẹ̀. Nti wọ́n bẹ́ẹ̀ máa ń sọ síkẹ́ẹ̀tì mi wọ̀. Wọ́n bá bọ̀ akẹ́kẹ́ ọ̀sẹ̀ mi bá gbọ́ pápá ní sùn. Ehwẹ́ bọ̀ ní nsuo. Wọ́n sẹ́ yẹtú fún àwọn nfa. Jẹ́mẹ̀sọ́ amen. Ìwà tí wọ́n ti àṣẹ. Báàbùlù nyẹ́mu náà mi tí wọ́n yẹ. Exodus 23. Ẹnna wọ́n nyẹ́mu náà mi tí wọ́n yẹ. Na wọ́n sábẹ́ wà. Ní Timothy nsọ́ bá kàtúrọ̀ sẹ́ ẹ̀ máa ń ṣe káàdì ẹ̀sẹ̀. Fẹ̀mí òwe àbíyà ní àkìrìbùtì ẹ̀ kíkà wọ̀. Wọ́n kàtúrọ̀. Jẹ́mẹ̀sọ́ amen. Ẹ̀kí lẹ́. Wọ́n tẹ̀lé sí bí assemblies of God fún ọkùnrin àti ọkùnrin àti ẹ̀bùn fún àṣà ọ̀nà nǹkan ẹ̀ máa ṣẹlẹ̀ wọ́n kúrò ìyàmé ọkọ̀ àṣìyà wọ́n kúrò ìyàmé yẹn ká mẹ́ tó àtẹ. Wọ́n náà bí ìjọ wọ́n máa ní kásán tẹ̀ study to one kó
Sayre and celebrate. That time, I don't know what your man shall my money. One of the people you Christian, you know, I don't think what your man shall my money. Yes, Dania, no Adano Hudi, until I'm sure you. Chrysostom Adane, Chrysostom Adane, Jamaso Amen, Sunday Yamatiano, Sabatia, on Sisa, on Jenji, another one. Jamaso Amen, it the catcher, you pass, yet you're rabbit. Open it. When I go to Germany, I put a phone on my shirt. Minister say the page. Cannot know the German or your Bible. German, your Bible. Italy, your Bible. So, but preacher must say, if you want America, what the snow was one class. They play. The picture Canada, they play. A profile crowd. Obi to kuro ho o meja dawo ko Elizabeth to asa trouser ba enso wanda we ma nyina ahema what a tropical land where we are shishi we mu asa kwose trouser don't shop we just so we tiri mu nyina obi enso kenya bo ba no seven brothers into me frau what do you say what to show go obi je mets sur futur du tout na je viens elle pas bien quoi yes look this particular flag our host said me to be in and I don't show her another one it is so bad but that cross away and I'm baby over today over there 100 no asano ayi yiri wo tonto am se ano na ma wo ye fast ye boa wo ye lazy amen ana wo shenfo wo amen jemaso amen there is a four characters nipa there are four characters nipa bi wo so ye two number 1 choleric number 2 sanguine number 3 from obi o wa ya wa ayade What do I say? Amen. The person is too accurate. It's super. And talk over. Oh, shut up, man. I said, back. Shut up, man. Shut up, me. Yes. Until I'm not possible, you know, there'll be another phone. I am a person from a university. What gets the eye or more man about it? Now, somebody, one of us said, Pentecost. Obe kunu agana samu kumoni famu kumoni mu oboni nyetri ni the Pentecost ni sifa obetimi atodom obetimi abompaye bible ni oni when you who need to die when you want to bible empire wanyade but the bible there we am from Christ this is we are solid one. Monsieur, il y a fou encore. Il y a un na so pa o moa umpa di shira. Ya ko monsieur me makobida. Asori na kwa, etimi ma half guy. Ni akokwa di ani adi ni asaba semu shira ni. Shira di. The ma half guy. On so what asori ba 10. Oh, I'm not to watch. Do me so, amen. What's the question from you? I was quite a German, oh, God, to offer. I meant something. I'm quite the credit to a ship. On that crop, 3 o'clock, no, 3 o'clock. About 10:30, you have been paid the walk. You are about preaching ya we are from fans of the so for you correct you of the man on your pastor you compare it is say power when you see apa and do better at the matrima na take them power and you so shepherd ya go some hospital for us at imagine into go and you are trying to put back
awia baako awumere baako ɛna na ano matrema no anya ade aka kabu isi ku kwaso ya trase jema so amen the person that become mistakes ekasa obi awo ha hwo huye jema so amen titiri wo fie Bible says what you do na na wo kwa na ya ware what you do man ya tempe what you do papa what you kwa nyama no wa bere kwa ma me ehuku what you say you shop what you say ba ma say we nye buhia jema so amen yes wo ko nyinjira nya wasa ko ba bi kura me asa bo ma me bayi asa ka ama watini aba ma yes adwa asoma me be bu saudi e woni o hwani yo confuse yo ma yes ade ntina me bibi e ye confide na bo so bi sa me na ye na dia na pasa bu sa tu ni me dia o ye confifa sa to na no ma na kasa no me na ma me ba na kasa hwe bibi yo coffee wani ya tra afiwe pa ma nye ya o coffee ani ọbua kura. wọ́n kọ́ ọ́nà nkurọ̀fọ́ ní ẹ̀ma ní ẹ̀mẹ́rẹ́ bíi àná. Nkwasi ase bi ọ̀sán akásá mi. Kòfin ojú ma tẹ̀. Sọ́ọ̀sì àwọn ase àná mi mi kọ́ bẹ́ẹ̀bi. Ìkọ́ ayọ̀ mi ẹ̀sùn wọn àná ama mi yé yé. Ẹ̀rọ ìlú ọmọ bọ̀rọ̀ bí ìsẹ́yìn bẹ́ẹ̀ ma mi. Ìyá mi sí àfiwé àyè yá. Ẹ̀ṣẹ̀ ọ̀sán yẹ́sì. Ẹ̀ṣẹ̀ yà sẹ̀ ọkọ̀ ọ̀nà mú ibi. Ní ma kọ́ ọ̀nà tìramo. Ẹ̀ṣẹ̀ wọ́n yẹ ẹ̀ṣẹ̀ bi dà. Bẹ́ẹ̀ yé náà wọ́n bẹ̀rẹ̀ yá mi. Mo bẹ bẹ yie. Jẹ́mi sọ àmà. Ọmọ màmá yẹ ma ṣẹ no. Ọ̀fẹ́ màmá mi wúlò. Màmá yẹ ma ṣẹ no. Dalo màmá mi wù di da. Ẹ di na wọ. Ògbó di dẹ́ wà tí na wọ́n yá nǹka. Ẹ̀yà Ògbó ṣùṣù. ẹ̀yà. Wọ́n sẹ́ màmá mi nà ẹ̀yẹ o. Ẹ̀yà. Ògbó sì ẹni mo sọ yẹ o tu yí gàdù. Yí gàdù ẹ̀ nà wọ́n tiẹ̀. Bọ́ọ̀lù afọ na wọ́n tiẹ̀ lé wù hílí mu fi wíṣì. Wọ́n yẹ kùtì bọ́ọ̀lù. Obìnrin yọ. Wọ́n jẹ́ olú òdi pínapọ̀. Yọ̀ǹkẹ́ àkọ́fọ́ bẹ́ẹ̀ ma bẹ̀ fie. Ẹ̀ma ní màmá yà pọ̀ mọ́. Ó kura ó pẹ̀ sáàdì lọ. Ó pẹ̀ sáàdì lọ. Ẹ̀dí bẹ́ẹ̀ ma bí ẹ bẹ̀ fie a ó wà pọ̀ mọ́. Ó pẹ̀ sáàdì lọ. Ẹ̀bẹ̀ yìí ẹ̀ nneọma bi ó yẹ nsọ aseɛ ne se. Jesus Christ. Bẹ́ẹ̀ ti maame. Bẹ́ẹ̀ma náà ó kọ́ fún àmì bẹ́ẹ̀ fie wọ́n ní ti. Ndé ne nkyɛn. Ó pẹ̀ nfie bi ọ̀ṣọ́. Ẹ̀dẹ́n. Oh sister. Ẹ̀dẹ́n. Fàwọ̀ntà àbí ẹ̀kyẹ̀ ní 35 náà àwọn òkú. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Fọ́ọ̀kyẹ̀ náà ó kọ́. Wọ́n yẹ báàbí o. Wọ́n yẹ sọ Matthew ẹ̀ṣọ́ ká àwọn àṣẹ. Òsì tí wọ́n jẹ ní ọ̀nà mi na wọ́n kọ́ náà yẹ ní ẹ̀bá yẹn. Ọba rẹ̀. Diẹ wà wá tí wọ́n sá wọ́n máa mẹ́sọ̀. Abọ́ ẹ̀ṣùn náà ṣe wọ̀. Wọ́n kẹsì yẹ. Wọ́n wá búrò pàpà tẹ̀. Diẹ. O tún bẹ sọ àbẹ̀bẹ̀ amen. Wọ́n kẹ́ wọ́n sọ ayé dèyí. Èsì wọn nàm wọn o, wọ́n tètè firi mu a, tètè firi mu n'ẹ̀kyẹ́ mi deɛ wọ́n de aka. Jẹ́bẹ̀ sọ amen. Wọ́n á kyẹ́kẹ́, na wọ́n sẹ́ ndó wọ́n ní nkyerẹ́. Wọ́n wọ́n ní nkyerẹ́. Jẹ́bẹ̀ sọ amen. Ọ̀sẹ̀ wọ́n ní mi nyinaa tí omi tí wọ́n nù ọ̀dùnú kyẹ́lẹ̀. This year they made tomato. Mo sẹ́ mi tóbi náà mi dé kọ́ba. Mi nya kaa ni bi nso so a. Saa. Ẹni ẹ̀bú mama mo. Ọ̀ nsẹ́n kakrakra. Saa. Tí o bẹ tọ́ ọ ma n tẹ̀lé mi. Nyame yɛ adwuma July yɛ. Ọmọ yẹn sẹ́ Mo tóbi ma sáré díẹ̀ yìí. nipa yɛ bɛ jɛ deɛ. Nípa kó yá ni wọ́n wọ́n yìí. Wọ́n lò. Tiẹ̀ ni yóò. Ní nfiɛ nso asɛ ni wọ́n kyɛ kí ni wọ́n asɛ mi. Yɛ bɛ sɔ amen. Amen. Wúni mu a. Kòpé fún naka tọ̀. Dídí àmótò lọ. Kò fún naka. N'atu mu tọ̀ fẹ́ kọ̀ fà kàmé tó omi so. Ètò mótò. Ní ìwúni tí òbí ẹ̀kọ́ di bíi àwọn abẹ́sí wọ́n dà. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Wọ́n fi ẹsẹ̀
Sasa wonam ho na extra time na de nam ho no. Wo fie ni nyina be say de ba. Asa. Cool. Wo di adan sese. Abrabo a wo ko. Anya kra wo wie sika wo dwuma. Wo ya driver bi. Wo di adan sese sika wo nya no na de koma mas. Dedi o. Wo di say abone. Ebone. Obi a discover as 400 million what they are talking amount. Now they are yet to match. Now we are coming on the one for verse 1.2. You are coming to 300. No asaka is a human and queen. But then we are not a mother. Cabrera coming to Chilimu. Can you sukura the amount? That is a 300 no amount or Saba. Taxi driver for him. Who can you try? Who come to you and show what you must say, amen. The person that why to free. Mama tell you, who say you claim your father? You cannot show different. I don't cry your ticket. We again, what's so your lesbian? Okwa September, what the number will know was say. What do fellow sister, and your lesbian? No should detain. Jemaso amen. Amen. We know Piyaka to fight. To defeat. I don't go for be a fifty year grandchild. What should be bought here to be by one country? Wọ́n tẹ sẹ sẹ wọ́n náà aṣọ wọn nti sẹ sẹ wúwo yà ayẹ bẹ yie. Ayẹ bẹ yie. Hallelujah. Nípa sẹ obi a wọ́n ti ha wọ́n di ẹ̀yẹ nkyẹ́ kí sẹ́ ẹ̀yẹ wọ́n nyina o na hwẹ́ Adam wọ́n kyerẹ́ sẹ́ Adam wà mmoa yẹ kura na wọ́n ẹ̀ sẹ́ Adam àmmoa wà mmoa wọ̀ nyàmú yàtọ̀ wọ́n yí Christ a wọ́n kyẹn Adam Adam nàbà so ọmọ bua ọ̀nà nkwájì ẹ̀ nàbẹ̀ ẹ̀ ẹ̀na wọ́n kẹ́kẹ́ Yéṣu sẹ́ wọ́n yìí ẹni wọ́n kẹsì. Ìpèsè ànàdì ọ̀bàdì mma bi a wọ́n tiẹ̀ mu be very wise. Wọ́n ti mi sọ àmì pẹ̀ àmà. Sẹ́sẹ́ wọ́n ti firi mu a wọ́n di akásẹ̀ yìí. Obi à ń kẹ́ bi akásẹ̀ yìí. Jẹ́mẹ̀sọ́ amen. Yo, wọ́n ti di firi mu a n'abẹ́ wọ́n sẹ̀sẹ̀ wọ́n nam wọ́n nfọ̀rọ̀mà kura bọ̀ wá. Wọ́n bẹ ti mi o. Ebi kura ànàdì wọ́n kọ́ da yìí. Wọ́n fi asa wọn na wọ́n kọ́ akọ́da. Ebi ebi a ní wọ́n asọ̀. Nti sɛ wɔnsɔre a ɛnna wokɔ ɛno na Daniel aka kyerɛ Nebukadnezar ɔsɛ nana sɛ hiafoɔ ayɛ yɛdeɛ ka wo mmara to gu na bi a Onyankopɔn ɛbɛhu ɛsɛde Bible hɔ adeɛ m'ani gye ya me ho ɛne sɛ yɛmma Nyame brae ɛwɔ atemmuo sɛ Nyame bufu a yɛmmrae bɔ no bɛ sɛ Nyame bufu nso a wotumi ma no brae wọ́n sọ ma ká ní ọmọ nìyẹn ní bufu a yẹ mìíràn ibu wọ́n sọ nyàmé ní bufu nso a wọ́n ti mi nso ma ní bìrà yìí jẹ́mi sọ amen sẹ nyàmé bufu sẹ mẹ́yẹ ọ̀sẹ̀ yìí wọ́n bọ́ ní ẹ̀hó ní bìrà yìí wọ́n ní sọ wọ́n nù hó ẹ̀fí wọ́n bọ́ ní wọ́n nù hó pẹ́ ní nyàmé bí ọ̀pẹ́ sọ ẹ̀ wọ́n nù àrẹ bẹ̀. Okɔfa na ntina mbere nsɛ Nyame gye a ɔde yɛ dɛ Onyame gye 10 million ne gye amanka ɔmfa ho adeɛ Awurade nhyehyɛ afiri hɔ no sɛ wobɛdu ho afiri bɔne na ɔno nso agyae deɛ ɔpɛ so ɔyɛ wo wɔn na nhyehyɛ ne nkyerɛ wɔmfa ne ho mmɔ nyansa wɔn na ɔpɛ nkwa wɔmfa ne ho mmɔ nkwagye hene no tenenee abakan ɛne Christ nyansa mfraseɛ ɛne wɔ no yɛgye me so amepɛ amen wɔn na yɛnhyɛ bi ase ne yɛawo sɛ ɛwɔ ne si he so ɛhe ne ɔtena yɛawo mmerɛ asase nyama ayɛ no yɛnya mfa poma to hɔ
na mframa enya nhyase amfae no na Onyankopɔn kyɛ sɛ ne yɛ. Amen. Ɔgyina so abɛpɛ amen. Mesrɛ nyansani ne bakwasia. Awieyɛ brɛ wuli yɛ wɔ yi. So bɛdware ama wo ho afiri ababoa na wo ho firi wɔ akwammɔne ho. Sisafiri wɔ ne yɛ mfiri ho. Gyina so amen. Asɔfo a wɔkɔ no ha aka bebree akyerɛ no wɔmfa ɛna Awurade se kɔ na fa bi kɔto so. Na ebia ɔbɛfa. Baa me baa yɛ no mama sɛ mebɛkyerɛ sɛ me na mene no preaching no. Mebaa sɛ de asɔfoɔ no ɛyɛ nam de bi bɛyɛ deɛ bɛyɛ. Ɔbɛdwema a wotie mesra wo. Wo ne obi yɛ nate agya no. Wo ne obi yɛ aka asakra. Adwensakra ne sɛ mabɔ m'adwen mpo sɛ mefa. Meduru ha sɛ na masa daa m'ani. Masesa. Nti ɛnyɛ 1 hour, ɛnyɛ 2 minutes, ɛnyɛ 3 minutes. Gyeme so amen. Wonim sɛ nipa bɔne yɛ Job 14. Wɔsɛ wɔahyɛ owuratoa no ahyɛ kotokuo. Job chapter 14. Yes. Ahoyɛ ahoɔ. Job 14. Job chapter 14. 17. Wasɔ Job 14 17. Wasɔ me marathon de yɛhyɛ kotokuo mu. Bɔne bia wodi no akokora nwera. Saa no. Bɔne bia wodi no baakokora nwera. Saa no. Nyame som wodi bɔne na no ɔsom no de yɛhyɛ kotokuo. Wakyekyere me bɔne ano. Bɔne wakyekyere no. Nti apɔmɔ da wɔtena se ama bɔne no abie nyina na ade kɔ owuo ma atɛmu da no ahwie bɔne no agu. Bɔne no. Te sɛ deɛ yɛ bua gu kotokuo ni ahwie. Na mmerɛ a wonya wuyɛ yi wobɛtumi de tena ne aka wɔ ne wuyi ato ayɛ deɛ bɛyi. Amen. Gyeme so kasa amen. Yes. Sɛ wone wo ho a Awurade krɛ ɔde mframa yi bɔne no to kɔ. Wode aseɛ na sɛ wɔyika wo no to wo ho. Nti ɔbadwemba ɛnhwɛ no mu sɛ bibɔyɛ ni mesrɛ wo yɛn nti na menam ɛkyerɛkyerɛ wɔ awia ne anadwo. Wonim sɛ mepɔn firi a na mesa akɔ sika ɛfɛ na masa akɔtena hɔ pirikyi. Every day mepɔn yɛ mɛtu kaa na mekɔ. Mekɔ pirikyi sɛ pɛn mɛsa tu kaa firi hɔ na masa abɛ sika ɛfɛ. Sɛsɛ kura deɛ TV abɛka ho. Ɛfiri next week ɛkɔ no. Mekɔ pirikyi sɛ dɛn mekɔ sika ɛfɛ mepɔn na sa abɛ TV so ansa na masa akɔ ɛnya ne ketewa. Nti mesrɛ wo menyɛ yɛ hwee mebɛgyina ne pirikyi yɛ yɛmfa nhyɛ ɔfrɛ ne ma afɔdeɛ a mabɔ nyina no ɛntimi nkurɔko 50 million. Ɛntimi plant no nko anum 18 million ansa na mawie 5 days crusade. Wɔn ma mpa a yɛte a wɔn di hyɛ nnipa more than bɛsɛ 70 ɛna ka me ho baa ɛdi wɔn bɛdi hyɛ up and down petrol mede kɔ baa ɛsɛn ebisa mebɛduru sɛsi afɔ de bi ne ne nsa na mo 6 million ama mo di petrol di ɛbɔ sika pa nka me ma di aseɛ saa ɛbɔ sika pa mpirisi akra agbɛnyɛ sika se because of Kumasia, we need to catch it. Yes, some of you, Kumasia member lend take it to put them in jar. You can say invitation in Grandma, and so be able to take it. I bring 50 million as of for French print take it in a loft. Fabra, I mean Kenyans as a child. Yes, if you have a brother, yes, if you are near to buy, but you are by your business. Help not before you go before. It is. You be a machine, listen now. We could see a tuma. We could see a tuma. A tuma may have over I am a show. Just a minute. The more damo, but you might mash. I will say, young man, you should be another woman. Baby, I'm good to you. And I'm not dumb. I wouldn't want to watch him and walk. Because I rather some should have. Mamma, and throw on you. Jẹ́mi sọ amen. Ẹ̀ntì náà bọ̀ ni ẹ̀nyá ayíṣẹ́ ẹ̀nyá kòkòsẹ́ bẹ́ẹ̀ni àmì sọ tètè firi na bí ẹ̀yà nsọ na wàá kàtí ọ̀nà yìí wọ́n fa àmàwí ẹ̀mẹ̀ jùmọ̀ jẹ́mi sọ amen. Wọ́n yẹ báyìí ètò mu a ẹ̀nà nsọ ní wà tètè mi mú ọ̀kẹ́sẹ̀ ọkọ̀ bọ̀ sọ̀rọ̀sọ̀ ọ̀n sàmì ntìtì yìí yẹ bẹ́ẹ̀ tí mi àbùkù bọ̀ ní sàá náà ti kọ̀ náà ti kọ̀
It is a thing. Wow, so what? It will one. You won't fit in. You will not check. Only your main 10%. You need to sit down and calculate. Never saw who said, so let me go down. The man is sorry. Be quiet. But the other is trouble. Oh my God, for telling me, I come home with you. We give us one. Amen. The matter what I say. We're telling them, but what can for? Some of my body train your near new down. David in the Cairo Psalm 51, but you're running a woman marathon, and the born in India, and we will live down. Jamaso, amen. But what you was a monarchy, who was some of born in train your new down. Now the time I come to you, for I don't sacra cow on you. Jamaso, amen. When I don't sacra a cup on you to go. Not trying to swap a claim with you. Yes. A suramuyo and a trouble and a sort of money. Psalm 59. But so I didn't send it to yourself short. Now, who said yes? Now, Isaiah 59 verse 2. About what I said, they send it here. Some short here. My swing is, and my swing is such as a Muyo and me and a mental train. Bonnet and a category. Let them swap the book. Amen. If you bonnet, oh, yeah, yet I can sacra. Amen. I'm a young soldier. I am telling you, yes. Internet, check you. The man who is when Papa, nobody who in the area and Quabia. Who is saying, I never Pamo Adam. And we are what you want now. I'm home by and Quabia. Don't something I'm an and we are what you want, you are. While I know protection. Accept the tree of life upon whom I. Amen. That is why we are secure. Amen. We are bound before you. Women are women show if you say ready to you. A radiation of the entire baby preaching. And it said, Sakao way. Say, Indian will be a just sure as a solution. But what? We couldn't be for them. That's what I come about. But so there's a Abusubi Siena India in great big Ogu Indian. Here I see the show of Christian war. What bad night? They were not coming on yourself. The woman said, "Oh, Cassandra, not someone to transform more life. Not someone. The word of God is the Spirit of God. The Spirit of God is the word of God. Ugu so walking. Not we increase. Jemaso Kasa. Amen. Amen. The son that upon no Kofia, no Busaway as a million. I count the essay. Count the essay. That's what we say. I count the essay. What catches a master? Young one point to me. Jemaso, amen. Amen. I said, one of the catch on. What? I wish somebody said, will be a do the idea of free. And the white church of Padilla and on the map of suffer. So suffer about man and nation anymore. When you want sister, for my dear Mao, Ajitano, Ajansasi, Ajikoko, Natasha Lion, Gangaria, a babazo, dear, one man and Cashew, no Lucian Sacrament for you, Dodo, no Kunafor, a Muni, a pop, a rabbit, or a wash of Jambro. Into the father, amen. Yamisha. Brother, no question. So it is amen. Amen. Sorry, I saw it. And you know, the first time I was Audio Jungle.